Hallelujah. Odofo nyame nhyira we nenso. Yɛde Awurade ase sɛ nenso yɛda foforɔ a Nyankopɔn ayɛ na wama yɛni yɛhu ɛda yi. Ahoɔden, apɔmuden, akwankyerɛ a ɔde adom yɛn ɛbɛsi saa bere yi. Yɛse Awurade aseda kɛseɛ ɛnka wo din kronkron no. Yɛn Nyankopɔn a woyɛ mu yɛ na wadɔ yɛ dɔɔso. Yɛn Nyankopɔn a yɛkwitiw yɛ bibiara nyɛ yie. Yɛn Nyankopɔn a wo na wahwɛ yɛn so ama ebedu mpɛmpɛnso ate sei. Aseda kɛseɛ ɛnka wo din kronkron no. Yɛda wase bebree ɔdomfo. Yɛda wase bebree nyame teasefoɔ. Ɛnnɛ nso yɛgya yɛn ho ɛhyɛ wo nsa. Yɛsrɛ no wakasa akyerɛ yɛn nam wasɛm so yɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne. Na da mu nyinaa yɛnyina wasɛm so mfɛnto anammɔn. Fa nhyɛ wo din kronkron anuonyam. Wɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ ɛne da yi nso. Amen and amen. Ɛnnɛ mema wakɔ aba biom ɛde ba wo teaseɛ sɛ dwumadie yi so. Ɛnnɛ dere yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afi nnwom 68. Nnwom 68. Nkyekyɛmu 4 ɛde kɔsi 5. Abusuafoɔ, yɛde Awurade ase. Yɛde Awurade ase. Mama yɛntie Awurade asɛm. Yɛhwɛ nnwom 68 4 de kɔsi 5 no a ɔka kyerɛ sɛ yɛnto nnwom ma Onyankopɔn. Yɛnto nnwom na yɛmfa mpagya ne din no. Yɛnto nnwom na yɛmfa nkamfo ne din kronkron no. Ɔno ɛna ɔnante mununkum so. Ɔno odi ne hene ɛwɔ mununkum so. Ɔse yɛma yɛni ɛngye ɛwɔ ne mu. Ɔno Awurade ɛne ne din. Agya a ɔyɛ agya ma enyanka. Agya a ɔyɛ agya ma enyanka. Abusuafoɔ, ɔsan so ɛyɛ ekunafoɔ eku. Ɔkɔgye ekunafoɔ. Sɛ nyame ɔyɛ kronkron ɛwɔ ne tenabea hɔ. Na ɛno na ɛnnɛ nnwom nea ɔtwe yɛ adwene gyina so nyinaa ma yɛhu sɛ yɛabrabɔ nyinaa mu no yɛkwatie Awurade a yɛntumi nyɛ hwee. Ɔno a n'anim kasa ɛhyehyɛ wiase mu nneɛma a yɛhu yi. Ɔno a ɔka ɛbɛ mu na ɔhyɛ nso agyina. Ɔno ɛne yɛn nidasoɔ no yadeɛ nyinaa. Ɔse yɛnam yareɛ asoɔkyerɛ ne ogya mu mpo a ɔno yɛ na ɛwɔ hɔ bɛsa yɛ yaresan sɛ watua ho ka ama yɛn. Ɛno nti ɛnnɛ sɛdeɛ a wote bia tie bia sɛdeɛ wote nka wɔ nipadua mu bia. Mebɔ ayaresa mpaeɛ ɛde ma wo. Na mebɔ mpaeɛ sɛ moma yɛma yɛayɛyie ɛnnɔɔso. Ɛsiane sɛ ne nyame yɛ no ɛborɔ adwene nteaseɛ so. Ɔdomfo no dom yɛde nyinaa ɛnnɛ mpɔd ne nsa aka yɛnya ne yɛn. Hwɛ berɛ dodoɔ ne mfeɛ dodoɔ a yɛdi wɔ wiase yi mu. Ɛnna ahodoɔ a ɛwɔ afe mu wabɔ yɛn ho ban. Ana ɔpa biara na wanya ne yɛn. Na ɔma ne mmɔborɔhu no nso so adɔɔso ama yɛn. Awurade nkɔ so a ɛyɛ yɛn adom no yɛhu hia sɛ yɛpagya ne din kronkron no. Ɔno n'anim ne n'akyi obi biara nni hɔ. Ɔno ɛne yɛn Nyankopɔn a ɔtim hɔ daa ɔyɛ kronkron wɔ adeɛ nyinaa mu. Sɛ ɔdɔfo yɛpɛ sɛ yɛne saa onyame a ɔyɛ kronkron nante na ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛnante wɔ kronkron mu. Honhom ɛne kronkron yɛ mu. Ɔdɔfo Onyankopɔn ɛndom boa yɛn yɛn nso so yɛntumi ɛnyɛ nsɛm na hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛkyɛ asɛm no a yɛabrabɔ ne asɛm no a yɛkyɛ no nyinaa bɛhyia. Ɛma w'abrabɔ ɛmbɛyɛ akwansidie ɛmma adwuma a wopɛ sɛ woyɛ ma Awurade. Yɛnkɔ Awurade anim. Ni yɛn tebea biara mfata ne din kronkron no. Nyame kronkron wɔ hɔ sɛ ɔbɛboa yɛn. Onyankopɔn dom boa yɛn na yɛayɛyie ɛnnɔɔso ɛfiri sɛ bosome ɛyɛ nkonimdie bosome. Bosome yɛ bosome a yɛabɔ ewura kronkron bea hɔ nti ɔsoro ebie ɛde ama yɛn. Yɛadamfo papa Kristo Yesu ɔhwɛ yɛn kwan sɛ yɛbibia yɛde bɛba n'anim wɔ mpaebɔ mu.
Nneɛma bebree hɔ yɛ fam a ɛho hia sɛ ɛbɛfam sanse yɛ a yɛmfa nkɔ Awurade anim. Nyame nkronkron boa yɛn ne kaka yɛn ne dom yɛ w'ahoɔden so. Na da nyinaa yɛde yɛn ho ato Asafo Awurade nko ara so. Kronkron yɛ mu o. Honam ayaresa ne ɛbɛfira nso ne ɛbɛdi ɔsɛm yɛnwene ho. Yɛnwene ɔsoro ahemman no ne ne yɛ tene ne ka ne ɔde deɛ aka nyinaa bɛka yɛn ho. Onyankopɔn hyira bere a woyi n'ayɛ ɛwɔ bosom yi mu. Na ɔnyɛ ɔkɛseɛ wɔ Yesu din mu. Amen.